Kumasi Antenna Asoɛeɛ, Ɔyerepa Afutuo Nsɛnsɛm Antenna wɔbɔ adwuma mo, wɔbɔ adwuma paa. Mame no bɔ adwumaden paa na yɛn nyinaa nso yɛni gye ho. Ebi wɔ ha na nsɛm no bi wɔ ha aboro no so ama Ghanafoɔ adosopo na Fine nanso ɔno deɛ ɔsɛ ɔyɛ ɔboɔ baa ɛɛ ɔnhi da nea ɔpɛ sɛ wɔyɛ boa Ghana no ɛno ara na ɔbɛyɛ na abɛmoa bi de ne nsɛm akɔpie ɛyɛ Ante Naasoɛɛ na ne nsɛm nyinaa ne sɛ ɔne abaayewa bi na ɛwɔ hɔ na sesia no mma mmiɛnsa na ɛpie mu a ɛnan so hyɛ yafunum no ntɔkwa kakra si a ɔbaa no afrɛ no sɛ eei ɔbaa first one a wanya nine years yɛ first born a wanya nine years no mesrɛ wo a akwadaa no ɛnyɛ wo ba Eii akwadaa no yɛ ɔba ma lady no atam akwadaa no de akɔma ne papa ma papa no nso receive akwadaa no kama saa akwadaa no papa yɛ teacher no nti wɔde no akɔto sukuu mu na yɛsi a ɛwɔ sɛ ante na sɛ ɔrun DNA test ne yɛhwɛ nea ɛba no yɛ ne deɛ teacher ni na yɛde akwadaa no kɔmaa no ɔgye no wambisa sɛ akwadaa no yɛ wo deɛ wobɛpere so kakra bi ɛnyɛ me deɛ wagye no wɔse ɔnyɛ DNA biara ɛmfa mmra antenna hɔ, ɔno deɛ wagye akwadaa no de no akɔ sukuu. Wei nso no sɛ wɔte aseɛ yɛyɛ DNA no, mɛsrɛ sɛ wode wo comment ɛbɛba na yɛakan ama wo kamakama. Wo deɛ mɛnkɔ yere pa, nsɛm no ayɛ a na ɛdɔɔso saa, yɛhu baabi a yɛmfa mmɔ no. Mɛnkɔ yere pa fotuo mfa nsɛm a ɛfiri antenna asoɛeɛ mmra kakra mmra. Bra w'anim ɛ, yiw kiki no, yiw kiki no. Na na wohyɛ kiki? Wopɛ sɛ wohyɛ? Adɛn nti na wopɛ sɛ wohyɛ? Oh no problem biara na mɛtumi ayi deɛ. Ah yi ma me. Mpakyɛw makyɛ. Yi bag no so koraa ahaa na na yɛ free medase awia yi. Awia deɛ mama bɔkɔɔ wo sɛ me nkoa me nsɛm pa yɛfrɛ me Kwame Poku na me ne ɛɛ ɔbaa yi atena ɛɛ me hu no 2014 me hu no 2014 na 2014 na me hu no no na ama sɛ yɛyɛ ɔyɛ young girl na me nso meyɛ young boy ɛna yɛbɛhyia yɛ like sɛdeɛ mmaamua pɛ mmaa yi ara yi ɛna me kɔ hu na me pɛɛ no nti me pɛɛ no no ɛna me ne no hyia mu ntaa na me ɛ ɛ ɛduru weekend biara na na me firi Kumase kɔ Gyamase, Gyamase na na me sɛ Kumase na na me wɔ ɛɛ me papa wɔ magazine nti no yɛ a me taa kɔ boaboa no kakra kakra nti ɛduru ɛɛ weekend biara na me taa kɔ Gyamase nti no me kɔ na me kɔ Ɔhene kɔ straight me hyia no ma nyem no Nti mɔmi cause me yɛ kɔ DNA bi so ohia me paa. Ɛɛ mɔmi me hu no no ɛna nyinsɛn baa mu nti nyinsɛn baa mu no ɛyɛ wɔ hɔ ara na maame de bɛtoo ɛɛ me nana anim sɛ abaayewa yi afa yafunu ɛna maame de bɛtoo me papa anim nti ɛhɔ no koraa na me twe me ho na ɔse nti Gyamase nyinaa wo nkoa ne bɛɛma a nkoa ne bɛɛma wɔ hɔ nti hɔ no ara na Ɛɛ me nana se wagye enu akosua ɛna me se okay nti hɔ no yɛhwɛɛ no ara ma no awo ama mato no din kama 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 a me ne no nyinaa na ɛte dan baako mu na last year last year 2023 eh, 27th eh, October ɛna ɔse ɔsrɛ me a eh, ɔne mo nkɔmɔ ɛna me se oh ɔmfiri free na ɔnkasa ɛna ɔse ɔsrɛ me a wayɛ me bɔne paa na memfa nkyɛ no ɛna me se oh ɔnkasa na ɔse me ba panyin no ɛnyɛ me ba eh, me na wo nkora mmienu ɛna ɔse me ba panyin no ɛnyɛ me ba no no Ɛna dadaada nyinaa woanka ankyerɛ me a, ɛka mbɔ nyinaa, woa wonim ka mbɔ nyinaa woanka Ɛyɛ wo a mahu sɛ wowɔ mmerɛ dada. Mewɔ mmerɛ, mo deɛ ma mmoa wo. Wo ne Florence, yee Bishop Adwoa, wo ne Adwoa ne Florence ne te. Paatwɔ ae. Ɛna ɔde nyinsɛn abrɛ wo sɛ woa. Saa berɛ koraa w'adwene mu yɛ wo sɛ nyɛ woa. Paatwɔ ae. So wo wogye no saa hwɛ akwadaa no. Ma even kɔ antam a ɔde nyinsɛn baeɛ no, mesan de no kɔɔ hospital kɔ checkee like month dodoɔ a me ne no hyiaeɛ. Ne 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 nhyɛ da nhyia nso yɛse still awoa. Yeah. Wagye koraa san waa no ɛne no awo sɛn? Tu aka ɔsan nyem no. Ɛma sɛ ɛyi me na wo ɛmaa mienu. Ɛna sɛ ɔsan nyem. Ɔsan nyem. Ntam a ɔka asɛm no akyerɛ me no na ɔnyem. Nti afei ɔbɛnyem mo ba a ɛtɔ so nan a ɔse. Daabi ma sɛ deɛ ɛtɔ so miɛnsa. Daabi sɛ wawo mienu. Ɛyɛ tu ɛna ɛyi. Ɛna wei nti deɛ ɛtɔ so miɛnsa na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ panin. Ɛyɛ panyin nyɛ me ba no no. Nana panin no anya mfie sɛn? Sɛ panyin no sɛ ɔ nine years. Ɛna ɔse gya wo ba. Pakyɛ ae. Na ɛho aba. Wakyerɛ me ɔwɔ pa ama asɛm no siiɛ no ɔwɔ pa nso no abɛfa akora no like de no akɔto school mu ɔpa de no kɔto Farmer Floyd wo deɛ yɛ school mu mahu no. sɛ wo a wo mpa wo ho asɛm girls fa wo ma no ma dabi Elvis kuta wo deɛ no. Ei ɛyɛ ɛyɛ ayɛ bebree o. Mede ahyɛ wo mede ahyɛ wo no. Seesei mmarima no nyinaa se yɛne wo wo o sɛ dada o yɛbɛyɛ DNA yɛbɛyɛ DNA nti mesrɛ wo mese bosome nkron no deɛ sɛ ɛyɛ Akwasi a ma no nyɛ Akwasi nko ara ne n'abɛɛfo kwan a yɛde bɛkyew no ɛyɛ simple. Elvis busa no sɛ mo ba panin yɛ hwan ba? Frɔ mpakyɛw ɛpanyin no ɛyɛ hwan ɔpa ne hwan? Yo ma me. Ɔba frɔ mpakyɛw ɛbrɛ sen hwan ba no no? Mpakyɛw Me deɛ menim sɛ ɛyɛ ɔba, na ntɔkwa a na meko sɛ akwadaa no nyɛ ɔba a ɔnsɛ wo nti na me nso mede kɔeɛ no. Wode kɔɔ he? Mede kɔmaa deɛ me ne no tena gyaeɛ no. Na woahu obi a ɔne obi awo ba na abufuo yɛde ne ba kɔkyɛ obi da? Unless sɛ wogye tom sɛ nnipa mmienu na ɛnyem woɔ. Nam sɛ obi teetee wo a ɛkyerɛ sɛ ba a ɛyɛ ne dea biologically yɛtam kɔma obi. Sɛdeɛ nka nkurɔfoɔ de nkurɔfoɔ mma akyekyɛ dadaada. Woate bi da? Wokoo yɛn ano me bo afu matam. Mese adwoa ɔfa wɔ hɔ, adwoa ɔfa gye. Saa na yɛyɛ no. Gye sɛ wo ara wogye tom sɛ saa nyinsɛn no nnipa mmienu, mmiɛnsa, nnan Ɛna ɛne wo nyemyɛ ansa na woatumi akɔ. Woahu obi a ɔmfa wo da na ade ba berɛ no wɔgye? Florence, wɔsɛ busa wo sɛ ba no wan ba? DNA no nso yɛbɛyɛ no simple sisi a. Nti ka nokorɛ, ba no wan ba? Florence, ka na mekae deɛ naawɔtwe mmiɛnsa woka kyerɛɛ me. Ka, hwan ba? Florence aba? Mepɛ din kɛkɛ, hwan ba? Pacho, me mu ni dɛ mehuni sɛ ɛyɛ Elvis ba. Afei, na sɛ wo ba aka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ Elvis ba. Wo woaba m'anim naawɔtwe mmiɛnsa ni, wo se nyɛ Elvis ba. Ɛma me busaa akwadaa no din, ɛɛ papa din, wobɔɔ ne din. Ɛma wo kɔɔ, yɛhyɛ wo da no, woamma. Cos wonim sɛ wo ba animguaseɛ nti woamma. Yɛsɛnee wo case sika, wo san bɔɔ case sika no return de maa yɛn. Me ara me san faa telephone ka kyerɛɛ wo sɛ deɛ aba no, ka no prɛko firi sɛ wonyem bosome nwɔtwe. Papa yi ara na wo ne no nyem. Sɛ woanka nokorɛ na abufuo abufuo, ɔsan ka kyerɛ wo sɛ ɛnneɛ deɛ ɛhyɛ mu sɛ woaka wei deɛ a, kɔ a, wobɛbɔ ka akyɛn ɔno. Ɛnna ɛnnɛ wode aba. Afei wo sɛ bɛsesa w'ano kyɛ Elvis ba afei deɛ Elvis ba DNA foɔ no koraa ɔmo wɔ fie ha dada sɛ yɛyɛ DNA san bɔ ka ɛyɛ DNA na ɛnyɛ Elvis ba a yɛnyɛ ɔdɛn obi amma kɔ yɛ DNA no bi sisi a wɔne ne ba bɔ ampe ɛna mepɛ no nkɔraa no asɛm me ne ɔmo di agorɔ yɛbɔ ampe akɔraa no se dada wa ne yere se daabi ɛnyɛ ɔnoa ɛ ɛyɛ berɛ a kɔkɔɔ bi na afei kɔkɔɔ no koraa ɔmo de ne ba na ɔmo de baba foforɔ bi akɔto so saa krakye no koraa ɔte kaa mu nkorɔfoɔ hwere no nti ka nokorɛ Hwan ba? DNA foɔ no wɔ fie ha o. Hwan ba? Florence hwan ba? Ka nokorɛ na yɛ free. Police bɛkyɛ wo. Me yɔnko bi asɛm a ɔka ɔse obi tete bɔne ɔntumi mfa ngyaagye no nnɛ na mmom sɛ nnɛ woyɛ bɔne deɛ a ɔtumi de gyaagye wo. Ebia woka nokorɛ koraa wo kunu bɛka sɛ ɛyɛ tete asɛm saa berɛ no ɔne wo ntenae ɛɛ monhyɛɛ da mmɛtenaa koraa sɛ awaafo na w'ani koraa nna ne so sɛ ɔbɛtumi aware na woyɛ mfomsoɔ. Kane a na wonnim no, ɔde rekyɛ wo. Wate aseɛ? Bible koraa wom. Ebia saa berɛ, ɛyɛ wo first born ho asɛm na yɛka o, ɛnyɛ second born no, ɛnyɛ deɛ ɔhyɛ anaa deɛ second ne nea ɔhyɛ ɔyam nyinaa. Ahaa, nti ka nokorɛ deɛ nkɔɛ. Hwan ba? Florence, wo waste yɛ time. DNA foɔ no aba nti, hwan ba? Hwan ba? Okay. Hwan ba? Ma mpakyɛw, me deɛ menim sɛ ɛyɛ Elvis ba. Okay. Elvis. Ɔse afei nti sɛ ɛyɛ Elvis ba a, ɛyɛ dɛn na bɛrima foforɔ bɛtam akwadaa no de no kɔto sukuu mu? Ɔmfaa wo o. Obi nyɛ adwuma hunu o. Bɛrima no mfaa wo. Wonyem wamfa wo. Wɔnnim nyinsɛn no ho hwee. Ɛyɛ dɛn na ɛnnɛ Elvis ahwɛ ne ba ama no anya sɛ nine or seven years, bɛrima foforɔ atumi ammɔ ne papa amaneɛ de akwadaa no akɔto sukuu mu? Ɛba no sɛn? Mepakyɛw, ɛberɛ a na Elvis ne me ko sɛ akwadaa no nyɛ ne ba no, nti abufuo no a me mede kɔɔɛ sɛ ɔno na akwadaa no yɛ ne ba no, that time nso na ɔmo rekɔ sukuu, ɛna ɔse ɔntumi mma akwadaa no ntena fie, ɛhɔ no ɔpam me sɛ menkɔ me maame hɔ. Nti mekɔɔ me maame hɔ no, ɛna bɛɛma no frɛɛ sɛ ɔntumi mma akwadaa no ntena fie aberɛ a ɔnkɔ sukuu, ɛna ɔbɛfaa no de no kɔtoo sukuu. Na akwadaa nya ɔba no, akwadaa nya ɔba no, wotumi ne no. Fa no da, woyɛ dɛn de no kɔto sukuu? Na ɔne wo na? Ɔne wo anna? Nyinsɛn no mu ɔne wo anna? Mese nyinsɛn no mu. Wohu bɛrima a wɔnyem wo na wode ba kɔma no? Woammɔ no amanneɛ sɛ wode no nyem pɛn? Ɛnɛ na ɛne ɔyɛ timlɛlɛ sɛ wonyem ɔbaa dɛ waba yɛsɛ ɛyɛ wo dea. Ɔne wo na? Yɛbɛfrɛ no o. Na wonyem anaa wonyem? Na wonyem anaa wonyem? Sɛ DNA ba na wama Elvis ase abɔ ka na ba no ɛnyɛ ne dea wonyɛ wo dɛn? Wo na wonyem o. Wonyem bosome nwɔtwe ɔbaa wise up mebusa o. Flɔ yɛtie wo. Kofi Dwomɔ Dwomɔ na wo te sɛn? Elvis se wabɛfa ne ba akɔto sukuu mu. Obusae a, ne yere atam ba no de abrɛ wo sɛ ɛba no yɛ wo dea. Wo so woamfa nidi amma papa a watete akwadaa yi ara aduru nine or seven years hɔ ara yɛde brɛ wo sɛ wo dea ara wode no kɔ sukuu sharp biribi sɛ si. Mepakyɛ wo se Elvis ne se mɛma bɛfa ne ba. Ae ɛde no ɛde no akɔto sukuu mu. Hmm Elvis adɛ Elvis na onim asɛm a ɔka ana. Ae nea ɔte ha. Me me wɔ me fie me me wɔ baabi a meyɛ m'adwuma ɛna me uncle frɛ me sɛ obi de akora aba fie sɛ akora no yɛ me ba nti me koraa na menni hɔ nti me baeɛ na me wɔfa mo frɛ me sɛ me mbra ɛna me baeɛ nti me baeɛ na me baeɛ me bɛtoo sɛ girl no na ɔmaame ɛna ne wɔfa baako ɛna akora no wɔ fie hɔ ɛna yɛne ɔmo tena na yɛbisa ɔmo sɛ kwan so na ɔse akora no sɛ ɛɛ boy no a ɔne no te no ɛse sɛ ɔhu akora no a akora no sɛ me nti akora no yɛ me ba. me so akwadaa no, girl no, me ne no atena pɛn. Ɔte aseɛ? Nti me ɔkaa sɛ akwadaa no, me wɔfa bisaa me sɛ me ne no ahyia da? Ɛna me se aane, me ne no ahyia pɛn. Ɛna me wɔfa se okay, sɛ saa deɛ a ɛnneɛ nnipa deɛ yɛmpo. Sɛ girl no ara na ɛde aba sɛ ɔbɔe no se yɛ dɛn dɛn, sɛ me ba no sɛ ɔde aba deɛ a, ɛnneɛ yɛ so yɛagye. Sɛ yɛntumi mpo nnipa saa. Ɛma no nyɛ yie. Enti me menkɔɔ boy no hɔ nkɔfaa akwadaa no mfirii ne hɔ sɛ makɔfa akwadaa no sɛ akwadaa no yɛ me ba. Ɛyɛ girl no mmom na ɛde akwadaa no aba sɛ boy no mmom se nyɛ ne ba na ɔhwɛ a me me ba no no ɛna ɔde akwadaa no aba ɛna me yɛso yɛgyeeɛ. Enti ɛno yɛagye no koraa yɛnnya nyɛɛ ho amammerɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ, yɛnkɔto akwadaa no din nkɔyɛ biribiara. Wate aseɛ? Enti me ɛyɛ just sɛ akwadaa no ɔde no baeɛ no ɛna because ɔse boy no so nhwɛ no ɔnkɔ sukuu akwadaa no nkɔ sukuu. Enti sɛ ɔde aba sɛ akwadaa no yɛ me ba no deɛ me so me ɛwɔ sɛ me ba no daakye sɛ ɛyɛ me ba deɛ a ɛwɔ sɛ ɔnya future ɛna me so mede no kɔɔ sukuu yɛbue sukuu. Na ɔte fie na mede no kɔɔ sukuu, enti me deɛ mennim bɔne a mayɛ wɔ saa ade no ho. Ɔhemmaa wote deɛ papa yi kae? Ɔno deɛ ɔte ne baabi o. Ɛna wo ara wode akwadaa no atoa wɔ n'abusuafie sɛ ne ba nie nti wo nso nye. Na ne papa se nyɛ ne ba a, akwadaa no nkɔ sukuu ɔnhwɛ no. Wokɔkaa wei nyinaa o. Ayɛ a na first born foɔ no ankasa no wahu first born foɔ no wɔ bebree yɛ nkorɔfoɔ dea o. First born nkwadaa no, hweɛ! Bebree yɛ nkorɔfoɔ deɛ, kyesɛ wo ankasa a wogye wo ho di wo sɛ ɛɛ wo kpagu so no, woyɛ bi a no ne nka nsuo da na wogye di wɔ wo ho, na ɛnyɛ saa paa deɛ a, ɛnkyɛ Ghanafoɔ obiara bɛyɛ DNA test, na seesei deɛ nsɛm no ano ɔden. Akua Antwa na mebɛso nnɛ awiei, makra.